Good evening, everybody. Me chache biara utemenka ene enyumre. Ensemi ekoso. Na nsen no mebe kre nsen no ewo Nyankopon asemu akyeremu. Mo a aya na omutinke kan nsem bi fa me ho bisam question bi for me famre no. Today, I will clear everything. Hwɛ aya na asɔfofoɔ ka ho bisa me questions bi. Sɛ wowɔ abusuam, first one ma me nika ne nka asɛm bi kyerɛ mo. Sɛ wokura Bible a na wonkura Nyankopɔn asɛm. That's the first one make kyerɛ biara ni. Wokura Bible a na wonkura Nyankopɔn asɛm sɛ bia ukura Bible nti. You have to call yourself the man of God. You are stupid of the second one into my life. Bible is not God message. Today, I will say the truth for everybody. Bible, it is not God message. Let me tell the truth for everybody. Se nipa edi nsenhuna ene a Christopher enka nokore. A Christopher enka nokore ba akukura wo wiase. That is the wine the Christians to suffer in the world. Wuni Nyankopɔn asɛm. Osi mamfama sɛ emfiri soro amawa. Wontimi mfa wa hoɔdene. Enne nyame a yɛyɛ so no. Anye nyame ne yeso no. You worship about the book. Let me tell truth for you today. Everybody, you worship book. You don't worship God. Let me tell truth for you. One day also Nyankopɔn. Bible ni kita mo eye book ni wo so no. Yesu Kristo ba asase so no. Mo nkyerɛ ba bia no okita book ana odi sua ade. Peter, Paul. Wuni sɛ Paul no ye graduate. Nyankopɔn frɛ no. Na de ni no odi to nkyɛne. Na wo ba sua Nyankopɔn na wo ba ye nyame adwuma wo sɛ make Bible school. You are stupid number 2. First one, ma di kana ma mo de fool. Mo aya mo keka nse hunu bi na me ni mo ho time into my life. Nipa ye nokura ba Awurade Nyankopɔn sɛ wo nsa benkum ya, you have to cut that hands. Oye me ne me kai. Woni nyame asɛm. Wose wo nsa ba wo nsa mienu no ba akon na ebegege wo na have twatokone. Mame ka se bi ha nkyerɛ mo. Se wo mo ka se Awurade ni nse bibi nye na otwe nipa firi ma. Me be kyerɛ mo. Mo kan Bible a mo nnim ba bia mo de nse ne nam a mo ma Awurade nkasa nkyerɛ mo nti no. Se hunu na ya mote wo a mo didi no. Se woni Nyankopɔn asɛm a wo ma me di nkwase asɛm kyerɛ wa, you have to say the truth for your mother. Don't think say you are mother. You have to say the truth for your mother. You can get the peace of you. Wo ba ye bone a eye se wo kan okra kire no. Wo papa ye bone, you have to say the truth for your father. Enne mo de bone ahye. Na mo di nkwase asɛm kan ye wo maame, we ye wo ba, we ye wo nua, we ya bo apen. What a stupid number 2. Minya free 2 ho. Maame kan se mi kire mo wo ha. David ya ye friend king of David aye free na se no. David hane tete David abusuan reject David koto sere so. Satama ye ba be wu David no. Awurade Nyankopɔn ma David papa ehye Jesse ehye mmra wo kuronum. Se wa ba wu free no. Yenku no. Hane ma adwene ne ba Jesse tim. Nyame ne kasa kyerɛ nso nhyɛmra. Ne nyame ni sɛ di key bi oba. So oyi ni free sa Jesse yam ba so oma Jesse Richard no. Because Jesse no onti ne sa key ne ntena. Let me tell truth for you. Okoto no kone sere so.
bisa sɛ ɔkɔpɛ n'akyi akwane ɔkɔto ne sɛ ɔde ne ba a ɔkɔto no kono ɔkɔpɛ n'akyi akwane da. Second one ni Yosef na mo kana asɛm no. Yosef Awurade kan ne ho ntam firi yafunu no ɔde ne baayɛ. Yosef nhyira no onni Israel. Yosef nhyira no onni kurona no ofirim no. That time ni Yosef no yɛ abɔfra. Kwame na so Yosef betuma akɔ Misri na akɔhu ba bia ne nhyira wo. Nti no sɛ Yosef reject Awurade ma Yosef on reject n'abusua. Ɔne n'abusua ni nya problem kanta. Ɔne abusua ni nya kanta na ofiri wo. Nse na meka no ɔyɛ hane no o create sa ade no. Hane no o decide ma ne wo Awurade the problem to Yosef ɔne ne nua ne ntam na ɔmotono no ansa na Yosef nsa ɔka ne nhyira. Na akyerɛ ho me nsa me kyerɛ ho no ma nan. Ho su Nyankopɔn no. Me kyerɛ ho Nyankopɔn anum asɛm. Third one ni Abraham a yefiri n'ase no. Awurade Nyankopɔn Abraham is the king beginning. Abraham no oye king beginning ewo na busua mu. Awurade Nyankopɔn sɛ Abraham puwabcha ne wo na frifie na me Awurade me nkohyira wo. Because we be a free no it is poor family. Stop it no mudi ni wom. So you have to reject their family. To Oma Abraham free fie and son ohyira no. The antima Awurade no Oma Abraham gya ne maame ne papa wo na okoye. Third one ni Yesu Kristo a ye di na chi na ye boni dini no. Yesu Kristo beginning. Mra Mary wu Yesu Kristo tete na nka Yesu Kristo nsenkyere no de behwe Mary no. Oni Yosef no. Yosef is a poor family. Mary is a poor family. Yesu no ye nsenkyere ni. Why possible say Nyankopɔn no ama Yesu Kristo antena fie. Nanka anyi anane buo na aboro ama ne maame. Anane pan no ba ko mpempem pan no ama Mary. Nipa carpenter ni ba. Na anyi sika ama ne maame. Oma problem si Yesu Kristo ɔde ne maame ntam na Yesu firi fie. Bia kaka sɛ me be ka kyerɛ. Yesu reject the family before ansa na Yesu Kristo timi Nyankopɔn adwuma. Hane no di sa adwuma no. Wɔyɛ menana kosuakra no obusa abra no. Muni Nyankopɔn asɛm na mo kita Bible no mo di nkwase asɛm keka nkwase asɛm bi munim. Mo hwɛ Nyankopɔn asɛm, mo ma Awurade nkasa kyerɛ mo. Na behu sɛ wo fie nkwase asɛm wɔ hɔ a ɔyɛ tinku o mutugu na wunya wo kwane. Me de part 2 bebra mo na me wie nansa. What I said na me ka kyerɛ mo no. Awurade Nyankopɔn sa tama yawo Moses no. Moses. Hene na yenkunkura ne nyina no. Awurade atima save Moses die ntima. Awurade save Moses no. Osane ma Moses ne maame edi ne to nsuo ani na Moses kwatena baabi. Ansa na o ma ne maame ne kura akɔ. Maybe sa question. Moses kɔ hɔ a ne maame ne be won kwaso mu ne Moses ne oni ne maame. Ne maame yankoye kwaso mansa na later ɔde no ofri hɔ no. Monkasa the word of the powers. Monkasa the word of the authority. You should knowledge about your before you speak. You have to talk about the knowledge before you speak about the words. Muni Nyankopɔn asɛm, don't disturb anything about my life. Mini ni ekosu abusua num. Omodi nkwasi asɛm kita bayiye ne honhom de odi nkwasi asɛm ewo abusua mu. Mema abusua me firim na me kamu asɛm. Many people don't understand to me. Hand no odo ne maame sene me. Wo hand obeti maka se no odo ne maame sene me. Hand no obeti maka se odo ne ba sene me. Me do ni mi bia nim. Me a meti na meti abotira every 3 months bia me sesa me ma ba seko. Me de mpabo okoma ba every 3 months mpabo bia bag be 5 bisa bia wa fi o panties. Who told you? No bia koso ye ka mo mayenka. Nne sa unity ama tese boni aba wiase Africa de bia ye wo poor dirty things.
no kweka ni ho because wo maame kro ye wa be nka no wo maame ontimi nya who said about you stupid honhom ni ne wo honhom oni ne wo ba ye nipa ne kwa anajo oni ne oye much ba ne be frɛ ne yawo so far brante we suffer we who do that thing about that things